ti me catch wo say papa bed ɛdan na wodwiri gu Nyankopɔn ahyia ma na wasi ɔde a lot of materials aka ho ne a me pasa me catch on say ɛdan wo sim fitias na mfomso ba ho a na wo ye innovation a wo brɛ but wo ba wie so you have a building sɛ me current ya come in see so down we I saw that picture na Nyankopɔn de abrɛ me no me kosiesi asase ne so ɛnɛ so ma me te sɛ Nyankopɔn me ba kyerɛ wo ɛwɔ twere nim etwa sɛ worship no na wo som no you call the book of Matthew 25 quickly 25 verse 1 going go and maba on my dream money maba my day kwasia fo ho be enyam na make o and maybe abram nim say me collect mo ofe mo ni su mind mo nim mema no so enye collect so mo nim o pa futu enya ha na mo ba je futu ni nyina kakra na me dem ma fo ko bra ah oh what your sura hindie ni be den ben papa ben ye your sura hindie no abeto ama na mo o ba hwem ye se oba nyansani ni oba kwasea minim se okokonya bi wabonten dia I am telling you any abawi bi oh baby bi ene we baby yako ana wodi osura hindie ni beto ma nyansafo no ko maba wedu bi a ota e maba wedu na numu no kosi ayi furkunu no ebi fan kanea fan wo spare oil then omo ajimi no won amfa hwe ye mo ma o ha me pacho me kire o ma me ensa wo hia o ma hwe o mu yie ye ben no ye mo ma o ha wo hia o ma ye mo ma e do mu entertain life entertainment also wa ye ne to kakra opeja nufu kakra onim hepin kakra onim hye ma otumi yi ne body kakra saa ma na ye de o mu entertain place ene uboso ne buka siti ni kro nyanke tufi so na ni gi ne ho saa ma no ho ene ye wo ma saa ma no so wo mu no wotimi ne ba ma ba ko ntena saa ma no ho ene ye wo ma sani atie bi awurade be ma wo ye kwasempe ni be ma kura be yi ebi ni me ade amanya wa sasu se ma no wi ene me no mi da esu ye ka chere ma me se me no wi Pentecost ni ba ni ma me so wa for Pentecost aso apa o mo se na etukoro so Pentecost aso dem na ko abadam 40 se me ko for Pentecost ni ba o se me fa no me ma me se da wo mpene me so boa me pe no me were vibes. Have the vibe. Mommy. Now me Jabadam 47 me ko kache mami say me kura me di sofo. Me was under training of pastor. What do you take me for? Me worry o. Mami me no twempena o. Me kan so maton ko e friend Evershin Koko better. Ekita. E ko di masema mami. Mama skin ni kura bia be ka ho. Na me de ma no. Ti me fa mami what the only say or slim pa or you be a hetia me someone to say me Nyankopon so mami a obey sie na mfaso beba no so o man 40 anwi wajapade na mo wan worship ni ya wajapade betima wura ba bia ntemato wo na ekwan beba ho eye din say mami woni betena se abopon wo kan wi a hu say wa bon mama na yawi yeah. Hey, me hey, opa first come on. Me do ya make catch na me yere. Me so me yare ba akono no. Wo sika kra na me ba gi ya me so ma me. Obi hia me. Me ko hwe no magic kakra ba. Na dia hye ho kan. Me ko abasisi a. O se ne kobra. Wonim se ni kunu won wonya collect. Wo di agora me yewo. Wonim Inti ono apachewa wonim se me kunu aye mo bai ti wase no yan faso ma wo
So kofa man ya de om ko dance no mo hurihuri om timi skirt timi ba ma na mo hye G string na papa ba boka o ubepira o no kaso ubepira kra no be ka chem metime pira o metime ma show down tia se obafa no wa ni mimi to be particular se miniska na me bo abubuo nso ma me ba ma yadidi ma me le na otie ha obetima ma yadidi de nyina ye key ye si aso dan me se ma me sika me for one city kura ma fie we mu nso be ba na aso dan adwuma ekoso na papa ya no aduane ati bia bra me ma oi ati bia bra me ma nso aso sika no e ho pepepe intact enya busunya nchemfa ti ya mfa osika na ankoto Lamborghini ni eti manya me adwuma baaso papa yi ubetimi akoso a eye oba ye osi wo nchen so pani yi a emfa osika nsie no biemu mani hu sika ko banka fama no mane ka makasa de ya me fe e wo bi wiase wanya sika na de ama oba a waka ne nsaso kokko no kan bi eya me fe keke Davio tie me na me kas ma kira wo wonye sika kese bia ma yin kan sa so kentes kokko na wo fasika no ma no fa kamera to no so twitwa no post to BP ma manfo na akwaye won sa we me do wala se oba ne be sleeping tablets no de aya ben kwan ama wo obedi ada na uda wia ona be hu position amen me poano no what's no ba ni dai mienu no kenkan se na won munnum ye mkwasa na enum so ye mmadwemma ma me ka no kranchiro mimi tuai ada me kotu me se ba akwi me sa kotu second one now sharp ababa fefefe se o wari abrante na enum tu wei na bia me amaye te ba di nkwasa bra was no ba ne so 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 wo da gotem kro be fa pepa ho mema ye do e ho se ma oba bia niwa sebe ne si mienu be etuti sebe die ne aka se ye kofa obenya be ma wa no ene ko adi o adi eno ma me so papa ye akoya ohwe mo odoko yo ohwe mi yo no no me so ahwe mi 1 million people ahwe 1 million people Mr. Master me no abo me no aso ye hwan chia me aya de na me no monko na wa na wa hono ne ya do ba fie ha e ka me bo nyina betua ene ma twira to David obi ahwemi o wa ahwemi o wa ahwemi awia na ahwe anadwo so beda sen o ko sasabonsam kurom wa hia baifo o se kwan na me kɔ no mahwe baifo asem akodu o ni nua kase na gina kwan ni mu no ye what the second wrong person me yana man yamba nyina ma yawo mo ne baba oba wuni nyina wo nyina ba fa sa no me no tiao was no ba nyansa fo de ko na ngwasi afọ no fa won kania no wo amfa ngo amfa ngo enkura ko na madwema no fa ngugu ntua mo ka won kania ho tie mi mamma obi nipa bi hu ku adeja tie no me ka adeja nyese wa woro ne be ma asensuo se wo bio oni bio katane so anya fransa wo kwaje bosia wo o maame ho abaya dabi din ba kumre Felicia ho Mavis ho
maybe si minimi ku ya ho ache pa ma kakra wo yesa po abomusuo wo yesa po abomusuo kata no so kyerɛ sɛ wo yɛ ɔbaa bi girl wonim nyansa mami ka sɛ mi kyerɛ no asere na me mase ɔmpɛmani ma hwɛ because baabi a ma ware ne ba paa bɛhyɛ nwura mu hɔ no ɛnyɛ easy o mase baa na me ma ne 17 cedi ɛna me te yɔ yi ka ho yes yɔ yi sɛbi ni bi yɔ yi dua no so de si baabi a me te na amen yɔ yi dua no esi baabi a me te no enti mase baa na me nya 17 cedi me san ko free nam me ma me yere kɔpɛ 1 cedi bi kɔpɛ nam ani ti atete no de bɛ yɛ nkwan ne yɛ bɔ ma se nkwan de kɔ ya na me yere pani na tam nkwan na to atwene ufuo no so atwene ɛna yɛ bɛka kyerɛ me yere sunya na me ka kyerɛ maame sɛ maame gyae ɛha ho onyame obeyi ɔfa ne asɛe no na wama na bankwam tobeyi mase me kyekyere yɔ yi na me de ma mase kama se ma se ne dwa o kama se ne dwa yɔ yi ya kyekyere 11 cedi okɔ abenya ba tete Ghana mase se ti komo de me se na mo de 17 ne yɔ yi ama me me se aso afesese obeba no na ba bia me na me ne me yere tie no na ntiase kura won tiase afesese na awurade adom yefunu yi na wahyɛ mo ne onyam ne amohwiri ye no mo ma ne mfiri honko amen afa ye be ye blessing me nya sika na me ye me yere blessing me yere penifo no hwe ade ni awari we awari papa ben awari akra ntama so ntama ne nyana mato ya to de kakra kakra ye si ye kola ke mo bia me yesu awurade hyɛ ne onyam and I can boldly say masi tumi gyina wani ka kyerɛ sɛ wo me de wasesa me baba wa ma manya din and masi ɛmfrɛ ne yire o ɔmfrɛ me yire o me no frɛ me bitimi kɔtɔ mɛfo mo ba nkyerɛ me disika no kra kyɛ masi me se first kan kɔmɔ masi te sɛ me kyerɛ sɛ awurade ama yɛ bi na ne ne ehunu no me ma ne de atɔ aduane adi and nipa bu abɔmfia nipa kansam bi akyerɛ mo wo yɛ bɛma kwase mpani wo soso ma so ɔban studi anka ne ho yɛ me anamato konobia enso wo sa akɔfa bɛn kwase mpani bɛma wo wo kɔfa na yɛ dɛn we smoker no ensanomfo no da bi o bunua gu asom na mo ka kyerɛ wo kra sɛ na bridge ni bu ya na sɛ nsuo na ɛwɔ manimu a ɛyɛ dɛn a ɔpɛ bɛba na nsuo ne bɛtwe na metwam akɔ na mekodu akyi a ɛyɛ dɛn a me ne me dɔ bɛfa adwene ne ɔbɔ ne nsɛm nyame nhyira no tiɛ ne yo me kɛtɛ ma me sɛ bɛma wɔ nom wi yesu kura me nom bi da na wo suo ti ni suo because ya ka kyerɛ ne sɛ yɛde ne bɛkɔ school so me so boga hey many mo sesi a me nyem no one time na ni ba so ma nyem no hey mama mo tia ma me ka do krobi kyerɛ oba no ho fo wo suban papa na abusuafo sɛ me pra nyem no ye anya de wo bonse ba yesu e bonsem o kwanye mo no so na anim se wo hwe na eno so se enumi o amen wonu no ba ma bra bom oba sata me telapa 6 to 6 enti oba be some boxes nyina na wasi me cousin no so de no chale this guy o esi duane ama na we de me wana san kampana twukura ya auto ya ware no ne me ware no me ana me koto snap ana me de kwa chi motor station ana me ka che maame bi a me nim se maame woni bibi papa simasi ni maame simasi ba no me manyem no na me pese me wa no
Tiji snap we come ma me so nko fie ho. Men twen kra na mo mfa ma. And no become obaye ho asam kire wa. Men twen ansam men tena so. Ka ye se no tibia me pama de. Oba so be man ho asem beba. Eba bunu egu asum. Se wonim na ne obi kodi ho nkomo a. So de koma na busuani kura na. Ene wa wasi asem no. Mo nhye dem. Ade ba akopa abedi case ne kiss. O se be man we me. Say to me yes asem no a. Wasem nko bia ho. Me tumi ne mama ya kasa ma de ba. Betimi na yaka 1 week. Onu ya de me yima ko ho masika. Nani ya aka ko. Me maka ye so de serious. Me piese pe. Hey! Why na ni we to ha? Why no? Minya ko isa be kwaku. Hey! Odi o mama me ejibi usa, odi di se ofa planto ho, ofa planto. Dem fucking shit. Hey! Never would have bedroom. We 2 muna mo aka krabose ma betwam ko ni dem ho. Eba na yo. Na ma say si for ma sa connect mu. Enti obe wan say be ma ya solve case no. So, who train e be si wo ho? Amen. Who train e be si wo ho? Case na solve. Eno na edi aka kra bedu say. Enti eni ni odi ya samaye. Ya ye di ho asem na ya kan ho nsem na ya solve enra ya kuntokwa enra papa nye o me ka kirawo me nye tokwa ya kuin no me amama ni sika so nye aduane ma me na ya fa kwa che me dofo bi na ba ma me 1000 na ko kichi oja me say ya another expenses and I be say be this come akwa ku so sisa be tian say man say me to dem say hey man say today mo ya sa na makunkum ye keke to kwa na sase man kasa be ko ba bi kun me ko ba he me ba me fa no panjo janse kan mu an ye bom sem ba me sa ade a me pɛ no akoye waka ne sa so red enu so de me hu ana me wu tinra me hwe ka ni tese ka sha o me de man kan 10 de anya fe timinya 2020 a ana 200 ndi a o kan sana me twa sa na ye fe obai efie ni nyina ya odia wo kwa ebe nti sa akoda wodi sanfo pa yu no furu tu nanum obai nyansafo ko to asoma me na me di krofo chi ayempon enum no kenkan se na ayefokunu cherry na won eni kunkum na ode die won eni kunkum na omde die ko na desuo mu no otintiemu se otini se hwe ayefokunu abedu ayefokunu eden aba na bra oba nso no na enwo ekita omo no oba nyansade ani kita no oba kwasea ne de asa no ko bi so oba nyansani ni se mame wo onwu ni bi no mo se nwu de eti ma bi ni ame pa kire onyina no se maame ye se papa be ma wo 20 cedi top money na wo bi ho a fa ka ho enfa kocha wo next neighbor. That another thing which is very dangerous. Nanti ben ne sika bebreba wo nyina no ma 20 cedis. Kofi di o ma me 200. Kofi ma me 200. En kwa ne kura ye nya bi edi ni nyina once. Ma me mo ni na ho. Me baby no catch us and the girlfriend kro mi sa ne hwe. And I'm saying again no omo brazia. One shot ross. Onya hwe. Papa ni awo yiri baba be si table su bia mo woni so na ya all round men ya selective. Wo ya selective a wan hwa obedu ha obi di ko bi nkwan betima daada. Obi sa maame a obi sa papa den na bi say anything. Me sa type of man. Me name choice anything.
etu de bia me frɛ me man sɛ den na mo bedi ne nyina ndi bi so be select for ba no woni ba yere di a kyerɛ ne ba yere di woni banku di a kyerɛ ne banku di me na me ndi kuro duane ma me na kyerɛ me me ndi fufuo ɔno kyerɛ me kokote me pɛ ɔno kyerɛ me ti asie sɛ mo kwakɔtena sɛ twins mo ma tokuro me da mu mo ma sɔfo kura me mama sɛm mu asɔfo ye problem no ne ya gyina mu twintwan ha de mini sa atam no me ko bra wo frem na me yira hye 90 ebra wo be frem se papa ben din kwa se me na me yira hye 90 nti ne meka se pato hold on mami wo ko da hye 90 hye pint white ma catch us ben se se wo na abeto pint na me bua munim pint to a mo ya kurasefo Oshia pint to adiye ne yewro ye ena me de ena pint na we sia hata hosa no enche romantic me pa cho be me oba bi atimi si pint ahama mienu ante so oba na ye oba so amfa bi ankwa hya wodi a na ye oba to ne ye fe to ne ani onyam wo orofo tie mi be wie masem no yenkwa Mumfiri edi ngoshia no. Mumfiri edi ngoshia. Na emaba wa no nyina asori keka won kan. Maba ni na asori ye. Wase mumfiri edi ngoshia. Ukuru fi adwuma ba maame ye. Fa fia no di kan hia. Enya fansa wodi ntama besi mu. No wagira na esne ba. Abana me pato lagata fi mu no hwe ya na. Na Benjilo na Benjilo free mu pie no pe e na Andrew so besi ko wura mu na ne girlfriend so tena fie na chi oya sa begu awade ba ma ne twam na kotena se na aduane nsi ho na nsi obedware a enne sa chikefo na aba no eyensa hohoro e no mo de je mema no ensa hohoro ani ko bi nkwan ti mama ni na ho Jinata de hwiansi de si wuro maboa me wan hwe na ne mti fio gase me wan plan abonten me free abonten straight bathroom ansa me no kura be kasa o ha ma ba ma ebu onya din huni se oyo hene wo wakuma mu oya de na nya atware to kakra twa be tware turumba kan wo dem kire ho kakra no so nya too much en kam obi ma eden ente nemo ti asie se ne tie bia no onyame konkron emedi hiniwo no se dan nangwasa fono ka tire madwema ne se wonya dan moma ye mo nwonu bi moma mo nwonu bi me ba totie ade we ehu pa ma me ka cho ba bia wa ha bia se wo ye aduane na wo nsa ukun kwan a tia o ensa obi an kwan enka se me ni afia na ya adamfutimi sabia koma na onni na wa be san kwan na se dia ma ukunu what danger of life wo dia aware mani onyama ya dan ekọ oba kura wo no make sure se wasa ukun kwan asa enye bi emma babrenim abraham awie na ba je wo dia na ukunu oba ko homa ni dia nim oni na ho Kase urade bo ahe. Kase urade bo ahe. Ye. O chance ya o de sabu ku. Memfa mani pa bi ndi mu da. Enye bi da. Me pie ba na me hu me chance ya. Lion me didim. Se wo didim. Me ni wa wie. Baby, I will do kunu dampa, will do kunu daso. Me mama, me ma unchen kase, but bra bedroom. Man, the last stop in your living room. Yeah. Me can't ya be ababa wa de no buy. Obi mbe mo ho buy ma. I be sama me. The sister wura ono ni bedroom. Me so me dan.
because when a sister on the democracy, I mean, the whole people. It took more than 2-3 years. So I said, you're smart. Umpane governor what is security. Muni kunywa living room amunto binguo. Nyo bia so mana wura mu dem. Me be hwe TV. Menye saade ni. Obehwe TV, obehwe ade asem baba. Woni dwuma bi dia pie. Konantenant. Enne wo na fofo 10 a hwe ne awaware wo mu. Ne on ware wo mu dileti wo mu nyina. Otu kwan na ukun ankasa koda na ufuchiri se obeda obaba na ukun akofo oba be hyedem owe no hwenyansa anti se onu ukun mienu nya betu kwan ma wadi you smart your ba we bold obi aka se ukun butu oba so se yes me penisa enu kra no ya mama ni je ne ho this is no so ba nya sa for ka chejimi for say dan da madwuma no bua say dabi arensun ye nemu ensun ye nemu ma me panibu ni na afi pa e na okọ asoro ba bi ni kusuma ni skaso koton suo fan ko site no si school dan ana de compile ba ba bi ana de ko to tonchene o papa ne me sika ye ukun sika ne ye mfa me ba for de ye wa ha ye mfa sika ne ma so de so for 100 Ghana tibisi mi ko bi unim se sika ne akon ma sika na pa ukun ba pa bibia ka kire no o pesa ton chance ya ka kire ukun no ba ma ye chance didi ma e o me yesesa no inko free chance ko hihye ma ne mpem dan oba bia wo twempena de ton chance ne wa wade na wo hwe na nimu no ana me ton chance na me kwa metimi akoware me ton chance na me kwa metimi akoware amen anya wade mpena twe na ba ton chance be ma na sade se mo ko no on hwe ma mu nidi wo fom ye oba nyansani kitan awade mu musra ne dennenne ma awade ne musra ne bo nya den na se Yesu ama anuonyam be fataw na anuonyam ahyew na anuonyam aye wiye wanka amen hwade yen ko Genesis 24 verse 7 going speed yamma awurade ani onyam no enya mfaso awa awade mu enna obi a ese ku baabi obi a fa no ho baabi obi se ben ni akono bia gya awade ni 8 years ni ntu fi se papa e wan hu bi ohun bi o but ne nyame yi so ba ne ma ne mami su obi tibi ka sister me pa cho me pe o si da bi because wa koya obi mu wa hu ade bi ehu enti me mpe na ne krada so edi be ma na ohwehwe na chiri because was na men konko ware wo fi biare mu na me bai de ama wara na nafo yanko Genesis chapter 24 verse number 7 ko osuru nyankopon ko o fa mi fi meja fie asase owo mi free so no ko na oni me kasai o kantem kire me se si oben o se urade kan no ntam se oba we na abeware no enti na akọ ya opa tokuro bi ya hwe bi mu nso amfa o makacho se man o moto soso no ye de o mo jeje fans what do you say crash for me ka ki na ko close me glass na mame e man o moto soso no
yɛ de ɔmo fans enti wɔn ma nso bɛso gyina social media hu sɛ nya nko a wo dia sama hu bi o social media nya nko a wo dia o frɛ no sister pacha o kun se me ni kun o da kɔ se me da kɔ ɛma yɛ me line no mo do so wotumi sɛ sister oba cancel no ɛnyɛ hwe no pe me anɔpɛ me hwɛ ndi saa the next oba no atare o sɛ ha nyina yɛ net no fun so apenti huma na yɛ kɔ emu nketoa wode nketoa ba de a me yiri de yɛ nketoa kroankroa wode akɛseɛ de ba de a me hu hwɛɛ because ne amede hyɛ ase ne yɛ nketoa amen oh papa me ni ji nufu nketoa ho pa nufu nketoa no ben wode open nufu akɛseɛ engineer ko hye ni na yɛ nketoa awurade hu mɔbɔ aha obesuma ne bɔfo edi w'anim kɔe na wakɔ ware yire efiri maame a yɛ frɛ ne sɛn fie bɛn wasi di ne sɛn mebisidan owusu eti saa da no na maame ne ba no ɔyɛ virgin according to ɔno no ɔse na me ba no yɛ virgin no hu sɛbe bula matata da ale ya ma fa samo ko keji wo ho me ana me pese mu hu za o me na me kyerɛ ho me bedu ho no we ho bɔse ne maka me ho ntam sɛ men kokɔ ware onipa bi akeke na mo kɔma me owusu afie ona kɔware na oba ne ba bia nkansuo da awade nkansuo da betuma dwane afiri ho krati to aso sɛ mo sɛ na me kyerɛ ɛkɔ na sɛ oba no mpɛsɛ odi wachi oba ni mpɛsɛ odi wachi a ɛne hu afimi ntai mu enti wo papa kantam to so ben sɛ oba ya ɔkɔfa na badeɛ ne papa buonti sɛ wonnim na wogya no a na sɛ oba na ni wachi dia ɛne afɔbuo bi ani hɔ na sɛ oba na di wachi akɔ asena nso ɛmfa me ba ensane nkɔ hɔ bio kɔ asena ɔsomfo no de nzaka niwra Abraham asene mu ɔtomfo de nzaka niwra Abraham asene mu na ɔyɛ nkawa ɔyɛ mpɛtia ring ɛde ma eti wo ko kita ring wo kita Bible na sɛ dɛn kɔ na ɔkan no ntam wɔ asem eti da wo de wo ọba wo hu be mada wo de gina ho tani ma ɔka ntam saa da no pɛ ɛna papa ntam ɔno so ne ma me ntam ɛyɛ adwuma mo fi sɛ ya pam ketewa bi ho ɛyɛ apam amu dɔ ɛyɛ apam ayehu no se ɔka ntam wo bra ɔso ɔba no ɔbɛma wo nsu anom ama wo wankasa nso bi wo fupɔnkɔ bi anom so ɔba no maka ntam dada na so ɔba ne ampene ani wachi dia ɛne ntam amaka no nnumi bi ani wachi bɛsɛ ɔba ne ka ntam san di wachi dia san ntam ne de ɛne wo nenam ɔba yɛkɔse ne po hu ɔba bɛma da na odi wachi wo yi step mɛma so mu hu bɛma da maame bra me break you na wo hwɛ anet sɛ virgin breakers me virgin breaker timentima nya ne da no ka say na akwaro fa ni ra yoma mudu ko na okoe na isi say ko na okra ni ra ne pa ahodo nyina bi okra dai ni wura ni pa nyina bi ko tumni ka me na tam ko na osori si mu ko adeɛ bia open yie man ne pamra ho manu nyamo mra ho na mo ne obi ka won ti ase na we de me mic ne wo soro na me num no ko be 3 months ni wachichi amanfo ma hye saa ha so ye kasem kakra bi anya gate na mtu na me no ko ntokwa na ati ana
was like as macho machines. Get here, look, come to me. Young go down with him. Opa! Never the person of the tomorrow. And I don't have a kind. And a jow. But then I'm sa Pamada Sunti. Overcock. And a man was some bawich. None, Miss Sarah didn't should have said. A permanent yaman, I may bet it to be. Name be sharp permanent man. Now, maybe can't summon to a permanent so. Now, Michelle, you yamu a permanent. May ya dance dear ma. I'm a dear ma permanent. I would have go upon you as a pamu so. Mamun call and sandwich. Nemo mba call. I could do abon kokra, abon merewa. No, can say Obompire said, Erade. Mira Abraham Yankupon. Mr. Ma and enshimi ye. And na me kase onyame akoa. Awurade ma ne nhyimu ye. Me se awurade ma ne nhyimu ye. Nipa bia nware ya wa ha bia awurade ma wo siw ye. Ne ya wo twe mpran so awurade ma ne nhyi ye ma ne ma ya ware ye. Obi ti because ma twe mpran 13 years. Me ba cho 13 years no. Who share man think ka wonya madam. Ha? Empran twe eye mempene. Empana twini din ya mempene. Wo ka tse be ma se me boy ni wa. Na ese wo ba no no. Wo ba no no. Ne mo awade de otumi so ni nsam. E de kɔ. Ya ware. Ti mo to ade bo mo ayeye. Ena awurade ma mo maba mo be gu fam no. Insu atoyi. Awade ne ma asase ni enyo. Ade bia mo to asase ni mo awurade ma ni yeye. Every few honey a chile. I would have mamma sentre. Within a year, I go watch a montafo. I would have didn't timu. Neamu Shiri Ebia, or a Wadina Sieno. I would have found no more. I dear be a woe, you know, be a new akono. A memory of Jimmy B. Ye Pia at the any site, yaddy. A we are by you, one dear. Obey. Very many people, Mamma Star, or somebody when you use Mojam. Dimitri, me, you need not demand to use Mojam. Hey, yeah, bro. Hey, me betuka. Can in best up on. Nice and Fianoco. And Fiano copper, me do no use Mojam. Me do no use Mojam. Or baby, I'm a body in the fry. Oh, yeah, one mom, she said, Ghana, why say. Mammy, we catch her for what to make an issue, Biani. Aha, your mouth from Ganish Ghana. Wish your mamma go baby out. Baby, I could weekend. Bag and say, what fun home. Why, Boko? Woman, they see you who pay your bay a camera. But Subai party, Unibi. And ne, my name, Mammy, as I was down with me. About 2 years, about 3 years. Or you'll be out. Or you're forceful. A bad Jumadin, you're mobra, or you're part of what is said Bema is spiritually. So, what tough mobile to my pajao? No more, I said, Uka, and said, Robin, Eddie, I could see my me down. Eddie Muskin, you are better, Naya housewife. Or maybe I'll tell you, your housewife. I am a man, I am housewife. Or I didn't say. Me ya me yere housewife me kwa beto no na mo me pie dia me hu bi wa bonten a na ya me fe Israel nya me hu ye mobo me se Israel nya me hu ye mobo so be tie me no masem a awurade be hira wo obe ye wo sie obe sie na wa ye wo yie afetie me for me called the book of Songs of Solomon. Songs of Solomon. Songs of Solomon. Power Bible no. Power Chireno. Chapter 4, verse 1 going. Songs of Solomon.
So mommy be the book of Songs of Solomon chapter 5 verse 8. Me want say me am di jom kwan. Wa be 4 verse 1 go. Wo hwanti wo kan atobo ase. Eye mpanifo verse. Tobo ase na kan emfa ntutrim enko kan abontere. Yenko. Ye kan pa me kan ami an so kan mi ndi machi. Odofo ho afa ben hwe nanim. No ho afa. Ayefe. Me be kire wade me wa isisi a. Wo ya mon kan me ma ben. Ko mon kan me ma ben. Sako mon kan me ma ben. Benet sa sanete okay sako mami Wenim inkatanimu. Wanim dai Inkatanimu ti da wo de maami gira wota so yi inkatanimu aye friend say sada maami nani beye buburu nkosua no ho beye fe obeye expensive and that's why expensive krachi hwe na hwe ni na dai ase unwi ti se imreche ko a wasan unwi kregu ni ti so me ka ba ntam bi na wa chiponi na me want to spirit enti miss who na efesa who efe ko won ho ofenti nyankopon adi wasema makọ ukun no beba kọ ne ye pon na mbisa na maame afọ wo hefa na oba sorry oba mo fo so papa me bae asema o katem se me oba me office nde o se enam si se sunsun fo bi so a ohun hwe oba me office papa me ba awurade nyem sawate de bia ma awurade ma ne nyina gina wani so no sin oyedan na o se ti se nwantin bere a wotwa won nwi tiasio osimame ya ti se nwantin pidi a yetwom ho nwi no waye dan ye de ne kwadwa ya dan akodwa me pa cho anapa transa de ne be kwadwa mu kodware mu nware bath, and after the bath eat banku and okra stew. Said I will have a sir. Soften the Jimmy, soften I say. More money about on the can in Yajuma. Hello, Mammy, to say, because my own had our home. Ukuni, what down for no? Oh, sister, Ubahasa Ukawari. Hey, I saw to me, Kabisa. Go, what the becca? Now, worry a woman. Now, by mammy, Fulabed into home. And you the becca. Ukwana Kawari. And check. Sadam no Kawariasem. Oh, any mamma of the becca. How many years in a year? Three to 4 years. Mamma of the becca. What the becca? And Miss Slow. Make sure some pump. Some many my who mentai sirikosiada me siripena dwe money 33 no se oba ne ye da krache na wonyina awo ntanta mo ba wudan mo nka me mo o se mo ba enta eh o se na mo nyina ba wudan enta se
sɛ awurade anum asɛm te saa deɛ a ɔmfa nkwadaa no mɛgu sisi mu ɔma wonyɛ twan ɔmfa nyina ne so wɔ yesu din mu yɛnkɔ wano fafa te sɛ kogyan wano fafa te sɛ kogyan saa da no sɔfo mɛdɛre kɔɔ na mede kogyan bɛbɔ mo nsa ɔsɛ mo nkɔkɔ wo nta na dɛn na wanum kasa yɛ dɛ wanum kasa yɛ dɛ nkɔka nkwasi asɛm bi a ofie obɛn meka sɛ wo ntafoɔ nkɔka bi mɛma yɛka nkwasi asɛm dodo adeɛ a wontumi nka bi nkyerɛ wo yere mɛnka nkyerɛ obi yere mɛnka nkyerɛ ɔba foforɔ baby I love you in fact you are too beautiful nkɔka bi nkyerɛ ɔba foforɔ nnɛ ka ne nyinaa wɔ ha ɛbɛ bi a wokasa asɛm bi a woyɛ kyimifoɔ tumi fa fo hello na wɔse wowɔ hefa oh meyere ba ɔyɛ wayɛ no school ɔdɛtwa no twam aseda yɛ onyame aseda o aseda yɛ onyame ne dea erere aseda ɛyɛ dwaman ho nnwom na woto no ɔga ni gyina phone so mentumi ka adeɛ ɛyɛ dwaman na anasɛ na woka enti wochi papa panimu no afra kwada 19 pa cha ote fa o ma ne hwan o da mama bibi na fafa ka no why sika be 5 na de ama kwala 19 years o fa no itwo egbe sika alo mini uti abofom ene wo sa no ma ne bi wo fon so adeleti wo mami ofa me call ebi o pastor be fa me say pick my call onfa before betima ring is onfa me say mama I have any secret on it just pick it receive ayo ba obo say me wo yire anya fans akoto why am ye kesinti now ira jesu ss ye da na se uso dim so ba na gira line so akwanyi namo me de na sika eneso man so do bibi ase o Shaizi, are you there? I think your wife is around. That's why she's singing for me. No, so I just wait. Who was I no messing be a codility? Quite if forming a good blacklist. You don't need them. Papa Penemu men and a ye. Oba no frame. What if for a year I come up? I'm a patch of buy a cocona. We didn't on patch of what's on many beer. And I'm saying, me as a man, Tim Sa, me ba. Kamenya ni normal. Princess normal. Remember ni dem wa. Ni papa hu posa. All go forward now me so de kana me say pacha do kana say reverse. Memma wadwen nya ututu. Enkotis kakase ense wa bontene mo ba. Na mfa 20 Ghana 40 Ghana me hye masa. Enne 40 Ghana ntimi nya aduane. Mama munya gwa asem no. 40 to me yet. Baby, who you chop and started 200. Started 200. When my good time start 200, no. Me person we just cut them. Maybe to me call live bear 1 month me here ko sikada. Na ma me na fidi because the most car kunte bonu wanim high. Obi say me we fi da meto from pe na wa say nuaba ho nche obi humu tuom na wo ye nitifo a oba no obi obema kom de wo no abuada awia success na mo ba aya fe wo kakra na entertainment people no wa bakrum o hwa ma mo wani nyi ho amen ma me say papa kra de utika na chi a wo hwa ne pa na so so pie si yan hwe omo amu so pie si yan hwe yan hwe omo han me be hwe omo no se dey ti aseba o se na mo ntafo na ntafo no wo takrama so se be de na obeka ne se ho ade ba ko pa kristofo mpene no kure ya ka no kure kire o si a wo mpe
ɛna na papa de no kɔfa quotations we nyina aba ben Bible said when you wanya adepa didi wona wewam ofi akɔ a nsu atɔ onkuntafo wase obi apam no to dan nim men kyerɛ ne abɛyɛ me de Bible no bɛkasa kyerɛ wo bonsam kɛse hyɛ hɔ Isaiah 66 verse 11 Mama can the book of Songs of Solomon mama yeah so na kin come mama odo 858 oh me yire na kan ha wo de tie o se dan wo bie he what be 85 no ye den tell mama me pesa me yire kan kakra na de hwe ne nim beye 5 me pesa me yire kan ha na hwe ne nim beye oye bibia bi a woman stand behind of me oye bibia bi wo de hwe o asem we de asem bebre no aha ade asem bebre ne ne wo de hwe se oso pe be ma wa no wanya be ma bia se me eti se hode do ho so no kenkan ho na me de ho so koye adwuma mam sofo na me kra edide babu mu nsem no se de ye adwuma babo aye aha akọ ko ni obey your free van all free esre su bay ko ayakuya Janet ben eye akonobia ko e o twemi o biti onyina is waiting legally waiting or train ejina ne kotodwam wawai asemo ho ben se Linda train me pacho ejina ne kotodwam ukoi and train me bi say papa me ye dem me hia service in there ko so mami no sit down o train ni den insusu ato wo tie se Bible ye trufu ana so den tio o se asem beto di ne o oh Gabi asem na mami kan ho anything o asem ni ya mami din aka we simple papa me twen ejira me kotodwam jai preaching ni enko isusu ato what a blessing inshiramu nshira de mamu nne awurade man nshiramu nshira onipa bia wo ba ha wonya wade manigye no Israel nyankopon mo awade manigye sawo unanya fo katasu ne yan ho ade abisra awurade saa de ne yetwam ne ma awade amama ya dufu di pefo me ka ho bi me ka ho bi grati ba bio 8 verse 5 Sons of Solomon baby ama me kan a onim so kenkan wi a ye pon asembesi no ya kanso wi asembesi anu ya betima jankwala na gu asore a mon twen so ti amomra ko ben kache wa sese nsuo to aduane no pedi bia mon fa nhia no pedi nyanse mon pake ma no ti pon ko fie ni ku asida ma no ko tenam mon so mon ko bo ma brabo ne atia ne se ade papa bia ne bo den
No ka say den krate. Why ne oba a ofiri sira so rebe. Mempe ho wa kenkan dada. Ah, no ne twen no. Maka kuapem. Ko. Ah. Ase menya ne wo apre no ase. Tio menya ne wo apre wo bra ma me ye meye. Aduane ade ma me di na ka ba ko. Tu kwa amrache pre ni se. Ene ye sore kopra. Na dai. Ahona wo. Ahona wa wo fo chi me ye me pa twa hefa ne ye chi me ye fa e. Ewa tira me ka se me yiri betima nya problem. Me yiri betima nya problem pa. Na problem abanya so de ogifo ni ho. Bible me na me tro ye. Wasi na me pray o. Eka cha se ba bia wo na chi mo fa me hia. Fama me. Na dai. Ah! Famisi akuma no so ma me wote ho. Senso anode ye. Akono bia. Me pacho. Wei wanui uja to say 8 years. Eye ketwa. Sesei ese ben tumi wi na twa se chingo. Emutwi. Na ye fe. Na hye nunyam. Na se dai. Famisi wo basa so se enso anode ye. Mamie fa oba no de na sia no. Ehwehwe kwan e be fa so awie no. Bible no say pre na hamnachi ben pre ni say no kan ba bia ma me che mo fa mi hia ni pa bia otie bia so ba na wo awon so ade be kunyan e be wie ni yo nu alo e ba gbebo e be kun no ga sa den odo e de sen ewo Odo ye tense owo. eho e den Odo ye tense. se owuo enti me pa cho eyo owuo na mbawuo eho ben kokun a ma me timi ma go and die sambolans na bebe mu a so we na se wonya de so ompa mu a o papa me waduro bi bento obesa mienu pe kona kokunu utimi ntena sore se we be ma hu ne adi me se wusi wodwi hu sen onno timi tutu 20 nyane ma me ba so timi tutu 20 amen hallelujah. And marriage is the one of the things which is very beautiful and it carries everybody's heart to a certain level. And when you value marriage, it transforms your life. Semuma wadia somwa oba wo ne chi na wo kache se meya wo ho ade enu pokura ma na komatoyem na wo se obaye na wo ni oba da na asa to ne ho pina kasetia no eyeduabo menye bida enye mo ba no enye te se so kirema na asem bi twa to fama me e mo odu so fama me na ade bi ya no awurade sisi Isaiah 66 no verse 11 nufuo no ben kotran serem yese udi nufuo no be ye adwuma me bebi sa Bible no be chese nufuo no ache me be ye ho ha Isaiah 66 verse number 11. ha Osina manum na re chichire nufuo no amen. ben wa infa so mami we okay osini wannum awre chichire nufuo no ensu no be bata be tro ye osini num awre chichire nufuo nsu na ye dan na me na ye dan na mo afi nanim onyam emroso ama eti pacho wunum nufu no ukwa hwe nufu no unim num a bra me pon a me kyerkyerɛ na num ne yie mu a me pacho ono be hwe na hwe nim sa na ye fe na wa hunyansa tie na Bible ne ka koi na se erade sie ni se urade sie ni ben ko se hwe mere kwa ye die mama me wa ye die bo nufu num eti
mepacho ye be ma nufu wa na nufu mo ho ka mepacho ye ri fi ma oda wetu ya ka nsa ukọ no manya sika wo ye hu nkwala de no 18 19 nufu na we say ho po che okitaka no da ko bro gotem o ne tell me say attention